ubenya yamaimu amanyasem ubenya osumpa dibra ubenya ubenya nina ubenya SOMPA TV yabana papini su SOMPA die ema ketia pa Shimama promo ato ya mamunyina muaha ahaya SOMPA 106.5 Accra ebraso seria promtobaka sebo ya boabo no na ya samu kroje se susema no dan ye tresan so edemamo na anansema wodo ya yete ba ya sonfo basa eja woba no konkono ya tena se baba kenkan no enuane mu ni bi enese Odimanyamfo Alban Kingsford Summanna Bagben Edna no atumubi ewo basabasa ya esie ewo sola tuna kaba no na Deputy Attorney General Yura Justice nso de atudwa se Yura Edubuahe ne nsebono wamu eguso Sanso na Bank of Ghana Governor enso de atudwa wase wonu risk abotene bi animu a entonkopem sa fi nkona wie no na wonu saka na wansan foforo no UK ban se wota Ghana ban achi pa efa no enhyehya ya wodi gu ho ewo gold sector no ho no nipa numu a wamo akofele wamo form se wopese wogina mu se Frankotini edema MPP abanyokuo no Yewra afanyoma kena kasa sa asomdwe nko a o National Peace Council one mo so ade woman watum atrese akwati abato aye kwakoto no sabiu enyamabro na akwati ansam ye ena domfrafo dema NPP abanyokuo no Henry na boache wodna no atum bi chese womo giprosifo di tima soja ni bi ansi ho na Yewra Osman na yaganso kasafa akwati abato aye kwato ewo chese posifo aye krado se womo ebebo ban eho ho akonta bi ye de ho nchemo brewo ebe ka weram ho ne aboabo ne nyina no ye wie ya sonfo ba san ya tena se bekankansam ye dom live woko Facebook and YouTube no so SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 YouTube and Facebook dia no afa nsam nyina no wo banya bia kankan ya chew ko www.sompaonline.com I want to some for samudiagu afa SOMPA ya fidi kese ya wasantemantam ko pokumase 93.1 obanya bi no watie ayiko warmo fa bi kumase kro no a 100.9 Adam for Radio Paris France Abuchimemu Takwa 101.1 Takwade 103.3 Tachimani ya SOMPA 106.1 afa sunyane 98.9 and Kwanza Abuchimie kase baby live awa 90.7 doma wamanfo ya wan mafakase ya bore nyasam keto amakura wo betumie tie bi nkwankwan nua stores a woto afiefie mu a ene na ya 101.3 ya wotoma mankase mfonso nie wase kingdom adenkano wajo kama ewo 106.1 nano so munsam bibia tumi akoye diama odikoda no so tuning radio ni nyina ta ye namu ye ne ya tena se ye bekenkan sami don shoba kwantam diama wono eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene obrempong nana kwaku ampoma ena afei obaapa nana ya kechre Yesha enkomana se ede afri Ghana mrasebedwafie na mrasebedwam ho no ayekogina no nya wo no masetena so ena ayekogina na emom mrasebedwam chiamehene wono ena ekasai wo kire se ena no da sane ye nyina ya titibie na social media no so na fe yabo ho amane a de akire wo no ukopie mu ewo sola tuna kaba ye wo savana mantam no mu a basa ya apeja ne homene so ewon potam ho no eno nam so ama sese asumdue ye mpanifo ope no mpanifo chese ya to asesa pa eno ne nam so ama odemnyamfo Alban Kingsford Summanna Bagben wono so edna no atum nsem ni bi no chese no kre sade no a ekoso no se yanhwe na yampere ne duagu bra anhwe ya ne akokura oman ne hwirehwire ewon potam ho eno nti woko ne Facebook no so eno wakotwo to ho se
yanhwe yie pa na sabasa ya etiasi ewo mpotam ho no wo man ni nyina yenkambom na ye bo mpa ya yemobi emfa ema sola tuna kaba ene mpotam ho nyina na afei yanhwe se ye bepira asomdwe ede ama sampotam ho fo nyina afei o man ni nyina nso hu no se baabifo asomo nyuo mo a o man ni nyina na ebre ena se baabifo asomdwe mo so a o man ni nyina na anya asomdwe enu tie nyina yenkambom na afei yentoton sira asomdwe emfama wo mo na wo man ni nyina nso nsan kamo bio na yempre enko sampotam ho nia ebetimi aka nia ebetumi aye ahede asomdwe beba no eno oman nye na nia de wo haw ni hwirehwire beba de ye nyina ye nyia ho firi mu nenam so ama asomdwe ede hene ewo oman Ghana mu na ye to akase bono eso ye nyina beka yewura edubu ahen meka se ne nsam ewo court ya wo mo hwese wo mbedi ede amano ne nyina ne se wo bra na ote abenwa so ewo MPP amanyoko no abemu no Ghana force se oman no esikasem anaso oman ne japade be kodi no wono mu a enam so ema attorney general tonsa ede efre no na wo mo tena ne nsam no so a migusu a meka se wo mo te so na donam so ama deputy attorney general Yera Justice Shrem sai aba bote di atodwa se as a Ghana for bi cry ka se case na wo mu edi no as a wo mu eyi wo mu ni kra di afri so as a wo mu hu di wo mu nye document awodo a wo mu e wo so wo mu di ye adwuma no wo mu che se wo eye intact nyama nyina ededa na kwan so a wo mu hyase edi evidence ne krampo di aba bonten a wo mu gusu a wo mu di asem no na wo ka asem we e wo ne x e wo abefo tintamfidie so ena no pay ena odi atodwa sem Ghana fo nyai se wo mu kasa attorney general asem wo di edi afa edubu ahen no ase wo mu eyi wo mu ni di afri so niam e wo so wo mu nya ka de wo so wo mu nya no wo mu enya na wo to so echire mu se wo mu de nkrata de akwakoma ye edubu ahen wone ne lawyer ase wo mu enhwem ese se wo mu ye nhwehwemu wa papa edi afa niam bi a ebi ti se the bank account mu chese ni sikasem emu ena afa receipt bi a niam bi ototo ye e wo bra na awo mu aban ewo mu no sani meni nyina registration awodo bi a wo ye e wo bank mu no ni nyina no attorney general say wo mu atrotro ya wo mu de akoma ne lawyer say wo mu nye na wo mu hwehwem na sani Ghana fo ka say as wo mu ayira niam bi evidence bi a niam bi a wo so wo mu nya no wo mu ayira no o se de kura bia enimo I was sorry at once some no aso. Na Ghana by ama Ghana koko body to me. Sabana sa koko yanto to wa ma Ghana mo na fa ye fan konko for ma so. An konko to nya ska bo chene fan frimu a. Wo mo nko a ana sankrata na kita wonom. Na nyame ya to mo afidi so won bayo no sa. Na won ma to ye te kura sa Ghana by wa peja koko bonim ade amakuafo. Na ano na Dr. Johnson esiama wono ya Bank of Ghana governor. Wono na no to sa semi mu chire mu sa enei wo hwemo pa no wa ya na mpempi achichuru abanda da kwa penso no ya tibi sa ban no kobo obosia ban no kopesika ade finkofo mama so de beso asene sane ye beya kokko no wobetimi atoto dodo no a na mu atumi apagya ne omde kwa adwama so na ne aya akona ye nikanika na afi ne sika botere no wa Ghana ane Bank of Ghana wo so won munya de free mu no yatumi anyansa na wo se wo hwa afidie no a sane Ghana ban wo mo ya adwene se nyade onkwakwere lala wo bia kroso ansa na won munya sika nti no aban no apɛ kwan bi so a wono abefa na wonye sika ade abon ho bra na nkanfa se kokko no wono matumi atododo no a anam sunti Ghana Cocoa Board ahra no mu kwan se anto ankopem sa fi nkora wiye de na sika botone be $4 billion wono mo sa atumi aka na boa ama Ghana Cocoa Board wo mo hyehyia wodo nyina da atumi agina so brings on board other phenomena, and we are beginning to see some of those phenomena at play. For example, immediately imports become a lot cheaper, and so you find that people who wouldn't have been settling their import bills that early, they find it cheaper to do so. And so it's just natural to begin to see pressure build up on the currency just because of the sharp appreciation that occurred. So for us, what you see out there as pressure is just a cash flow, a short-term cash flow problem. The macroeconomic fundamentals are very strong. As at the end of June, you saw all the numbers, growth is strong. The external sector is very much viable. The current account is very strong. You've seen the surplus. I was sure where are your Bank of Ghana Governor Dr. Johnson Esiama. Na ye jinamu awo sikasam ene eho enkomobo emu.
na ɔman yi fa a hwɛ amenamdwuma titiri paa ne sika akɔ nea yɛbɛnya de afiri mu na yɛde abo ɔman ne ho bra no mpanimfoɔ yɛ nsakyerɛeɛ bebree de afiri mu ɛna afei sɛnea ɛbɛyɛ nso a wɔbi ɛmfa sɛ bu akwan bi na wɔmfa receipt masa bia to gold no wi a de kwa brochire no akɔtɔn no no nko anya sika de agu ni botom sɛ islam no aban ɛhwɛ so bɛhwɛ no asisa de nyinaa no ɛna bio nso akwanbɔne amanfoɔ de fa so nya sika ɛde gu ɔmo nsɛm money laundering ɛho nsɛm no aban ahwɛ no atuni nyinaa ase ɛno ɛna Ghana ɔman yi ɛne UK aban ato kɛsɛ ama sɛ yɛfrɛ bibi sɛ Intergovernmental Action Group Against Money Laundering in West Africa one more assessment kakra wɔn ayɛ UK Deputy High Commissioner yawo man Ghana mu openi Kate McMahon wadina no atum bi no ache say wo man ya na mo a woni tuo sane ebe ye betimi asisa ohaw yi nyina anokwan no UK aban no enso ede ne ho asi wo pa eboa mo man no oman Ghana yetimi aboa masade ne nyina etimi abam na yetimi ye ne sa na ebamu a eno nam so ema because periperi ye accountability and transparency ebe ye adwuma pa na afia nam so mo man nso no emu nipa no enya gidie ewa aban ne mu wɔka we nyina no na wɔka de ato so sɛ so ɔman na ntimi ankitekita ni mu nyina yie na yɛ sɛ obi a betimi ayɛ ne opɛ bia na mpa ɔman no mu nipa obi a so de ano wɔyɛ ne opɛ ne amfa mbra ne hye papa angu hɔ ama ɔman no ani so a ɛno nam so ama ɔman no betimi akurakura ehwehwere ɛno nti wɔka de ato so sɛ sɛne Ghana aban ɛde nhye yagu akwan mu sɛ wɔbetimi aboa ama gold sector no nneɛma nyina to yie na fei mframa bom ne nsuo agina mu kama paa ne ɛno ne nam so ama UK aban no ɛnso de nano ato bi kyerɛ sɛ wɔne bɛboa ɔman no ama ɔman no emu nipa nyina nso anya aban no mu egidie sɛ etiefo ebeka yi a July busum ni mu a ɛwɔ afi emo ɛna MPP amanyɔkuo no mu mpanyinfoɔ bi ekwanto hɔ sɛ wo a wopɛ sɛ wobetu frank ade ma amanyɔkuo no wo ho kwan ɛsɛ wobetimi de forms ɛde akɔ wɔn party headquarters na kyɛ sɛ ɛnura da ɛna bibia bɛwie ɛne ɔmfa nkɔyɛ a ɛne ade edu na ɛfrim no a saase mi betu odwa no yɛ nkɔfo bebree ɛyi wɔn mu ti a ɛnura da ɛna ɔmampanyin dada abɛdi ekyire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛna afei nipa nnan bi a wɔn aka wɔn de wɔn nyinaa ɛkɔɔyɛ nti bi kase mprempren nipa enum ɛna every MPP amanyɔkuo no mu a wɔn pɛ sɛ wɔtu frankaa ɛde ma MPP amanyɔkuo no na ɛno ɛnam so ama mpanyinfoɔ ɛde ato dwa sɛ nyame yɛ adomu a afi a yɛbɛsim yi a 2026 January 31st ni a na kyerɛ sɛ yɛkɔ akɔto aba primaries no ne ahwɛ nipa a ɔba bɛtu frankaa de ama amanyɔkuo no na ɛno ɛnam so ma domkuma no eba no deni ye wo Ghana yemra che bedwefie yira Alexander Afanyomakin wode atodwa se we de ti kwansem o eno wo kode amadipa numu a wo mo de wo mo form so akọ wo se wo mo nya kukuduro pa ewa amanyuko ne mo na enu ntini nani aso no kase wie no de to dwa se empanyufo se praye wo ho wi ba ko ebu ka bomu a enya ade ebebu nti no obesre semprempre yes ade pa numi e de wo mo form se akọ party head office wo no mo no obesre se wo mo ye campaign no a baby adu ne na campaign no an ye beyo enti wo mo wese wo mbe kasa wo mo kasa wo mbe ka no ebeye kasa emu efi ebe kasa se bio enye twitwi kasa ebe kasa emfa atemdidie wo di obi atem o ka ensem bia se bio odi begu wo yonko ufie no wo se sa de no e wo se mpanyifo enumi a wo mo apeke wo mo form no wo mo nyimfiri wo mo adwum kra kasa twitwi de wo so wo nyimfiri mo se be ya amanyoko MPP amanyoko no ebetimi anyanka bomdie se ne wo mo hwehwe emre bi atwa mu no ebetimi enya ento obesɛ nipa numu a wo mo akɔ pick form le sɛ wo sɛ wo mo ada wo mo rese campaign wo mo bɛyɛ mpempe fi samre ya ɛkɔ no ɛbɛyɛ campaign a ɛde asomdue ɛne pɛpɛpɛ yo ɛbɛba akana form akomako anan na wo ma yɛde hyɛ ya wo mo awo akotia bato mpɛso so wo mo nyina akɔ akoto santere na afei wo mo akɔ akoto aba ayi nipa wogina mu pa sa kwankomani agyan ya obetumi adomaboa na afei wakwakosi wo mo anamu ewo mrahye bedwafie ne nyina ne yasam ya to wo mo mrahye bedwafie bra wo mo mrahye bedwani yera anas yakumi woti nana no wonse do ya bra papa ne hododo no na wakwa ya hwɛ se wakwa akogya ya hwɛ abewi akire wakwa ye wa mabiem na wo hwɛ mo pa no amanyoko akasie mienu ane wo mayi wo mutie no MPP ne NDC amanyoko ana won mayi wo mu nipa enayi ye kwakwohwɛ
na fe wayi nipa baako na wakwa gina mu mraso dwafie wakotia abato mpeso so na asam ne ba ya no ne MPP fo obi ya na campaign NDC nso de omudie ginafa ya obi ya eka ne de ne nyina no ye Ghana ya mamra ya ma ho kwan kebima menka bi ya de ya adwumantia na National Peace Council woman na kasai na watwa krata tenten de pie jona de dua ya wasra Ghana man se sabio abato anya ntokwa abato anya maabro abato anya matwosem ana abato anya wonko ana jese wadi eduro enti ukwa kwa kire duro sem wo da bi wase abato ye kire wadwen na menkire madwen enti ano nkire se Ghana babia wo no e wose chinchin atwa me so ba begina wo bi da eni nkire obi a to ne de e wo box mu aye mu obi ahunu no nam so nti won basra pa na enanu ada wo mo ne amanyoku akase mienu a ewo ma Ghana mu mekire NDC amanyoku ene NPP amanyoku ehyiai na enye omonko electoral commission ya wo mo Ghana ban ama won mutumi krata se ba na bato a won mo hwe na won toto nuama no won sa afo no so ahyia Ghana Police Service ya wo mo na ekwa akwhwa abom pempe se ye be ya bato no bekọ jojo basabasa e bia mamuo no wo mo na sa afo no so ahyia ekuo makomako nan keka kọ numuo no wo mo ne won mo nyina atena se wo bia ne nsa hyenkrata ase adinsi akantama wiabo de aguso a kire se nyame ya domo a ebnada ye di animu yi September abosonda toso mienu wa afimu a won behwa ma asumdue mapa atumi aye adwuma na asumdue na ye adwuma na ye adwuma sai wo so wo kire mu a empanyimfo yom didi disama nyokuo ne empanyimfo ho didi ku ahodo nyina animu no ye ka pa no a aya na ntokwa ne mansotwe ne ntam firi wonom na emom won mo chitafo aya na won mo ka ho no won na na duruma bi a won ye chinchina atwan chinchintirinti metro sem aduro sem be wie kire na akwakofa mentem wase emaboro nuaboro ne adade ebeba ewo magane mu na ya sumdue a wo man ne yewo ene kebma menka biade ye adwuma no na eba bese no anam so amomo de chew papa ene ade sode de atodwa atro se ne NPP ne NDC mpanyimfo wo National Peace Council tena se na wo nyina agetu mu se won ba makwa ma asumdua ye adwuma wo mo kasa ho bete bibia mu ani die ne obuo beba mu no sa na won mo sra se nyame ya tomo a ebena de dura wo mo rasa metwo sem vigilantes ne de aka ho afa no obi ekwa kwotwe ma ne ade won ko ana wabo na wo ba betam ballot box ne ade die kita no wasa sa ade no wo mo mpa bi kura ate e wo nyame ya tomo benada sa akwati ba election no ebekoso no na wo mo nsasa kwaba na se nyina ye de asumdue mapa ye adwuma na yankwa ya sobrache ne etie na sopamu a ebetumi aboa ama de National Peace Council for hwehwe na Ghana mampanyi ye Rajon Dramani Mahama hwehwe se bekwa asumdue so de ama no no sade ne nyina da ebedem pefi na wasansem kro na mu no na domfrafo de ma NPP wo so no kokroko amanyoko no Henry na naboache wode na no atumbi no wache se ene okwa akwati asesi ya prosifo e wa akwati a wo mo chan akwati nipa dodo no mpo cheso won bebrebe buru akati ahonwi nanso wono ahwehwemu ahunu asojafo nso ka ho no obisa sa are wo mkoya wo afrima na sa asojafo wo mkopa den ho ana ye Gollywood Hollywood Nollywood ni ya ka bom de akwa ya frame wo akwatia na no na bi kire se sa asojafo ya wo hu wo ewo akwatia ne mpotam wo ne afiri buadua kade ewurawura mu a de kwa afiri ho nyina no wo mo na mu sa no se Chief of Defence Staff wonya awempo wonim ho maache na wo busa IGP se wo kwan se otimi frɛ sojafo emu amoba an o ho kwan pa nanso emprempren prosifo ho no wo betimi aboban bia na enu critical se yemfa sojafo mra enu nti wo busa IGP sojafo no for the way enu na hu se military cars bin in am constituency ho na you reach sa concern se ya check yen so no they have not been official ye ni inform ni official assignment yen free baby CDS so ma and elections so no the general principle ya they are to say the intervention of the military no I just say IGP and we say yenya external threat be on do medio mu di no aye mu ama say edio me here the support of the military and so na IGP an kasa fa phone no they are free new CDS see be here on kofu ni abusia wei Henry na naboache na nabi na dodo na de friend na ya join ye wo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na prosifo egu akwatia no bro akatia honwi wo modo so papa eno na nabi esan de kan bio no chese nya ne ehia ni se ye kapa na mo de soja fo ba akwatia mo mfo mo ko galamsey site no mo ko galamsey no
Sa enra and yet to say galamsey radio or muguso galamsey checks, which is not true. Your name security for the doom, you said CCB for someone's family to be on some galamsey. And yes, such a fool, and yet in Kofubi in China and Kofubi, I said so much such a fun time. Said to radio money on and you to make here as not from penny for such as here. And the poor dear dear. So you could be that you may be any more call a telephone fear and a chopper, the free majority that will buy. I don't penny for you so many more. Yes, already Ghana Peace Index, Yakofom, police, they are fully in charge and they do not need the presence and interference of the military. Yes, we do not want any rogue operations. Police. Henry Nanabuache Domfrafo Edema Osono Kokruko Amanyoko Nanabi and other one other friend Nene and Yeti. Na yada swajina kotia ene ehunsa semo na openi kwa chefo ya wano ene da National Youth Authority edumekono ando yira Osman na yaruga wano so babonti de atudwa se saba mbofo na yede womo ekwa kotia bato a ye kwa akwato no we de osre mebu no ose we enye se bia womo ba betietia mebu no fa awudie so de bobo womo ba be boban pa enti se we bebu no na se bia wo de adwonboni bi kra che utimu a hwe se bambofo no womo be ye adwuma nya de se womo ba betietia obi afa awudie so. Don't be intimidated by any police presence. They are here to provide security. Go about your normal business. Don't let anybody use you as an agent of destruction. On the day of voting, go peacefully with your ID card. If you cannot find your ID card, still go there, mention your name, you'll verify biometrically, vote by and you go back to ways. We all are here in the name of peace. We come in peace because we know in peace the NDC will win and return our elections. We do not need violence to win and return our elections because the NDC is a peaceful party, and when there is peace and there's a free and fair election, we believe that the NDC is having it. Adeshma mani bokasa yira Osman na yaruga wano openi kwa chefo a wada National Youth Authority ano. Na wako NDC amanyokore dimu ewa kwatia bato mpeso so a Owura Bernard bedi akon wano na ejina mu na wahwe so obekọ mrahye bedwafie afeye ko NPP amanyoko no so Solomon ke asomadu na ejina mu adiama NPP amanyoko no ehonom na anam so ma Global Info Analytics wano so ayewo mu hwehwemu adi abebom na de omude bebo mu no kire mu anase adehia wano to aba ewa akwatia bato mpeso so no wo ne adehia ba se empemienu ane aduonum 2050 voters nkoa ya wo mu akotia bato mpeso so na edi nkomo na enkomotwetwe na wo mu di ye na wo bisebisa wo mu asem wo no na ne nyina no afa Owura Bernard bedi akon a wo gina mu ama NDC amanyoko no ana Owura Solomon ke asomadu a wo no so gina mu di ama NPP amanyoko no na wo se wo mu hwehwemu a wo mu ye no one more shall free was an abosomeno, Nedana Tosso Dionson, Aquapem na Duno Moche, na one mu ye na ye pa. Na Abram Shamona Quaswano, one mu said the Paraduano, no Sanya one more car, one more samofa, so Yamia more about what than a draw. One battle at the Amora Bernard Bedia Conocha say. And this Yamanyoko no our chance against ye pa. So one bet me at Kunimo our Kotiaba Trompeso, na Owura Bernard Bedia Cono, Wakitamu Hamunchemu at Duonumi and 53%. And the Gitanwo, Anna Solomon K. Asumatu, Yawano Jinamodiama NPP Amanyokua, and Kiabakan say NPP, and Wakakwaya Kotia, the Assans Yera, at the Ofrimway, Ernest Yakumi Ofrimway, now I know NPP Nintino, and Kawanuba to me a Dinkunimono, what the form said to me, 119, now one on Kita, honeymoon, Dianai and so 47% here, and on a Kakraya Wanum, and I'm so my Global Info Analytics for a woman here, says Kakraya one mukra wing, mo se anhwe yi a nyame ya adom a ebenada andis yamanyoko no betumi adinkunim ewa abato a wom kwakwato ewa kwatia abato mpeso asonam so nti se kwaba no SAMPP yamanyoko no wom wa campaign kuma bi ye wom won kyerɛkyerɛ ahodo bi ye wom wɔ kasesi ahodo bi ya wom nhyase nya ne ntam san se ground so no nye emfama NPP yamanyoko no se benada by election no wom ebedinkunim busumi ya mu na oyende kase ebo wo man yi bra
na mpanimfoɔ maako enwɔtwe wɔn mo kɔ akɔdi ɔman ne ho dwuma ɛwɔ amramdwuma ɛne mo nkɔmɔ mu wɔn mo ɛkɔte hwe yɛ dupre kɔta yɛ ano wɔn de kɔ wɔn kɔte hwe yɛ wɔ adanse akurofuo mu mɛ nam so ma ɛkɔyɛ awrɛhosɛm paa ɛma wɔ ma yi ɛne ɛba yɛ mpanimfoɔ yɛ amane ne amamre nyinaa kata wɔn akyi kama nanso Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama kasa yɛ mu ɛno ɔkyɛ sɛ wɔne bɔfotuo bi de ato hɔ de aboa abusua ne mma ɛyere ne wɔn wɔka ho no ɛwɔ bio mu nyinaa no kyerɛ sɛ sɛbe wɔn mo se bɔfoɔ na atu no nti ɔman no nyinaa moa wɔn ɛno na nam so ɛma panimpa yɛ a wɔno ɛda saa afotuo yɛ ano yɛ ɔno kuro yɛ isan yɛ Senior Presidential Advisor on Government Affairs wɔno ɛyɛ maame Dr. Valerie Sawyer wɔde na no atum na ɔde sɛtwɛfoɔ nkrataa kɛseɛ paa tententen ɛna ɔde aba mɔnte so kyerɛ sɛ ne korɛ Ghanafoɔ bi dum ayɛ ade papa na nipa we de nipa ne akuakuo bi aka bɔ mu bɛyɛ sɛ edunan bi ayɛ adɔyɛ ne bi a ɛnya asɛm kuma kwa na we no efiri busumi ne de ɛtɔ so edunkron ɛde besi ɛnora ɛna wɔn yɛ saa adɔyɛ yi na wɔn na didi so yi Ghana Airport Company wɔn ɛde sikabotene kɛseɛ paa ɛde akɔ ɛna panin baako ɛfɛ ne sɛ Kenneth Hedoi wɔn nso ka ho Peter Dongo Mensa Michael ɛna Apol Redu Latif Samuel Hodalo Dauda Idi ɛna ARB Apex Bank PLC wɔn nso ɛde bi aka ho STL Foundation Olam Agric Fidelity Bank Ghana, ADB Bank, and Glyco General Insurance, and so National Insurance Commission, and I see no. Woman na eka hono bi. Na sika o kyerɛ sɛ wɔn de aba ne nyinaa no. 3,576,600 Ghana cedis. And afei ɛno yɛ Ghana cedis no. And afei de kɔ dollar no nso a. Dollar kakra aba no enso $20,000. Yeah, no so aba. Na we nyinaa mu no no keka e de atoso a kyerɛ manfo nyinaa sɛ sabe da se bi mra bio e na ya na kapa na Oliver Twist sɛ ono de obisa for more. Na wa kan nyinaa no na wa kyerɛ sɛ Ghana CD account no tie nie pa 90,400,136,28372 and a dollar de no enso yɛ 90,400,136,28534 ni nyinaa no Stanbic Bank Ghana Limited account no eno nti branch no so Accra na opa kakra bi a wobenya bia no obetimi de akotomu de ama won na obeya ne obetimi bia so amabusua no ensa de aka na edin ya eda so no Children's Support Fund 6825 eno edin a eda so na oye ne sanso a anyankopon so ahyira na bibia so atimi afan wei Dr. Valerie Sawyer ne nsa ene hye sankrata yase na yeto akase bono eso yenka yetiefo yawo bosumi ni de na etoso ensia na yewkwada ene ebriche kese ebo my Ghana ni nyina ne se omemu mpanyufo a na womo ekọ adanse akrofom akodi dwuma ewo manu edimo enam so ma helicopter na womo etimo enya nkwanhyema nipa nwotwe na omutimi nyina no kana na womo eto yanom ewo ensia do na ewo bra sabre ho semi beto odwa no chese Ghana aboye pusatitu ene Ghana mampani John Dramani Mahama no be bia na nye yie na eno nam so ama ene ya meka sei asantemante musoafo Dr. Frank Amwako hene e de atodwa se womo ati abedwoku a womo ebeye hwehwemu pa afa nie enam so ema asankwanhia no etimi esiye no na wone nsentrofo di nkomo no wode tudwa se womo edi nkofo afi amanane ya womo aba be piemu o omeyimu emprempe ameka sei womo ahyase kra ya womo eye hwehwemu ne ehu adekodie potia ema sabre husemi etimi esi ye na fei wo menhwe kwan ye befa so a ye besia no kwan na daachi bi nso no ensibiem. They were here to engage and also formally notify us that they are in town to be able to help assist with the investigation process. We also led them on the key stakeholders, the gatekeepers they need to engage to be able to have the full cooperation of the region and for that matter all stakeholders and actors who may be able to provide them vital information.
clearly I was in the center of. Dr. Frank Amoko hene kro ya wono ya santemantemo sofo wono na ne kemi mpanyimfo hia na nya omunko municipal assembly sakoto no wane mu nyina ahia ya na wane mo edi enkomo ne nyina no afa santeman puntuo ne nkanko enuoma wodo bia waso mde gu akwan mu afe no se ne asebia buko ofisa no ekwan ya won befa so na wane mahese wo nuoma na afe no kwana wie ya wane matumi anyankunim dia botere diabo na ebra hia mudie no nyina akwa na wie no Manya for Dr. Frank Amoko hene ne nsamtrofo edi nkomo ebra ne yama ne boni kwa mretu ewo hon mu bie ena wo church mu sanya me ni meeting ne dia boa wo mu ye papa na ama wo mu kura hunu wo ma hoden ba bia wo se wo mu kodru ene yokodru hu bia wo se wo mu tumi kura mu o sane ebe ya betumi aboa ma santemantemu wo mu tumi afa wo mu tuma pa edi efra ene dey true I share here regional coordinating council meeting into Amama constitution I shall say any two of that meeting. It is a meeting. All these things in Akahon. Presiding members in Akahon, regional house officials, regional heads of departments, we now come together with myself as chairman of the RCC. We share a review and AKOSUA so far in the past 8 months, and also to update them. We will decide the report from all decentralized institutions, ECD, urban roads, feeder roads, high roads, education, health, agri, all the institutions, Ghana, GIPC, and all that. We will decide updates from 862 158 0243 862 158. Adia baako a oton aye topa ye no nso amanfo agi atomo eye 2074 bomodin kope bi toton ai ena wo nso awutie mi no bomodin kope bi to nanom 2074 no ana T74 no eye kan tete aduro eno na ye nanom wo monom a wo mutimi nyini kyere etimi ekọ wo munwuma so ye ne ombe ye nyina so still na apomden papa ewo ho dudo kwan so enti ye se dudo edisi wan corner ne de bonsua ede asi so na ne anopa o kwa no abobi awia oba no abobi anwumre oba no abobi kama 2074 no na eno any secret no ena da ye ka ye se yen hwe tete atempo no ba bia kwampa ne da no na yen kofa so kwampa no eye 2074 bomodi kopa bito na se wunya bia emojemu yade bia ha wo no ehohuru mojam eyi sa yade ni nyina efri mojam na ho atimi ato tie ni ye me ka ne ma miensa pe miensa na me ka no eno ye obi oho a wo kasa na wo home a wo tenka se home na eba no ya na nka wom utirimu na aye nso ahwema hunu sampa onom 2074 a wei ene se ne makan ni nyema wodo bebre ye wo emoja no mu no eyi ni nyina erifri wo esanso ye immune booster eno nti eboaw e ma otimi gina wonan so e ma bibia etimi koyie pan edema ma ne nya da bia da unsu a wo benom nonom na emo a nemo no abusua nyina eho ban na bibia entimi nya fan enya na ewo pharmacy ni herbal shops nyina mu wo a wo pedodo atu aton me pa chofo ne chemu kan shi drug lane ena kuma senso Ashtown Kolina Herbal udu ho abenya bia to je number si bia na wo penchire mu na wo pese de guka mu kra de brewo a 0246 073 498 0246 073 498 ena 0501 62 8931 0501 62 8971 na oni yen abo enkomo na uwie ne sa no na abafu yese ya tapa pomtretre pa if wa ya adwuma firi efiada kwa kosia de famua wakokwasiada adwada ebnada saa wadru fiada bio no me pa cho wabre edru memenda je wa home na emom ubeji wa home a na wo kwatretre wo mpom wapom na bekwa kwatretre no wei untua sika ye ma free fo ne kiremu ewo Jos Ministries ebia wonnim ho a yaso ya no ewo dome ha ya Save More Shopping Center ewo dome ehwo no an ye office ne wo oba betretre wapom gym free workout session no brane entretre apom na ye mo ye ho nkomo na ye nyina ye nya pom din emfa nkofie udru ho a yoga mat yedbe maw stepping board yedbe maw eye free untua hwe ka ho fa wadanfo bibra memene da bia anopa
no onum mpa mu pepepe ahomaji no onum mpa mu meka nsa na abete ase na mu nyina amaba ne atretri apom ne enwom da ase kama na ye hwirihwiri na ye da ne ye sori ye pejepeje mu tretri apom na bibia timi aye fine ye okwabenya kwan so ye ansa na obedu kwabenya run about no eho na Just Ministries ye wo akakra mu edu commercial bank wo no an eho a na yebutuo me pa charge ye numbers no 0553 106 337 and answer 0245 701 129 for bibra na ye nyina ye tretri empom na nam sa ye so am ye nyempom den e de aye nyuma Any nam sayo so dia awie me do call time na yakwa kwaji edro seti di yade eche na ope dry betu ase dia mawa e time eba make sure wa mu enredi bia wonya bi nunu mu e babo pa e wo kwansonko eso se wuntumi endidi nso e time herbal mixture wonam ya o general body pains ne nya no e betu ase e de amount me do for your time mixture ene ne capsule senrum ye nuka bom nanom e betumi abona etu ase yade bia ye e hawo eno eda nchen ya wo ye be ma so what a yaw ewo be menimo ojon so anketenkete bi na ba time mixture ene ne capsules e manom e mema so etimi endom eno da nche be mei untimi mo adwuma ewo mpamu eno so e be bo pa am wetimi enya hode mapa wo bra wo de wo kafo ehyiemu time mixture ene ne capsules oba e wo se osiesi ayimfio so wo be siesie wo na ne makoyie nsuo nketenkete bi ene pampan bi egugu wo no e be kode a time mixture ene ne capsules so no makacho say e manum e mema so etimi endom bomodi ase obebo awremo e wo herbal shop ana pharmacy shop bia e wo memo afa na bebia no benya ebiato ana wo pese wo tun diso poso na wo ton ana baako a friend na otafrija owusu ageman e wo 0244 417 669 0244 417 669 na wo ne wo mo entry enkomo ye to akase no so na de ni achemu e wo ensanfufuro na wo ensanfufuro mu no we workers trade unionists and afi activists a wo mo free abibremu just free esoro ebesi ase emfinfin enchen abibremu nyina wo mo aka ho ma bepie mu wonkran he ya na ene ukopie mu obra sport a ene anya asem kuma wo mo ye demonstration kese pa wo ye kire kese ene wo na ye de a kire ewiase amansan nyina se wo mo aka mo ho abom se abibrem eka eda ye so no eye ya bre ya ko kana bre dodo enu nti wamu ntwam efiri kwasi kokko bedi wa man yi so anasa bibi man so wamu chiche ne se biscuit enu wamu tete fa so asa ye niam nyina de kro afei ye ho akire na mo boy ya besia kakra enu nso akoye atwamne bo ayete se wa besia no no abibi man ye ntimi ntua enu no wamu nam so wamu ka asechire wamu se de akire wamu nyina se titru pa ne trade union confederacy international trade union confederacy fo no wamu si akire wamu se womu ntwitwa ye kana ye de ni nyina mu na ye nyina ye nko square zero na ye nhya se mfa mfiri ho na ye ne wono mu a edi sa kuo ye nimu no ebo nkomo ebo wo mo kire so mpaka se yesi. It is very annoying. Should Belgium or Washington have called, you should have run even forgetting to wear a trouser. But when your own people are calling you to come and receive it, you are hiding one kind of images. And you're not good living. You are going to ensure that the welfare of the people are hit. After, calm down now. After, calm down now. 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 We, the African people, on whose behalf you have the mandate to operationalize trade, we are here to speak to you. Can you please send somebody down now? Please. Thank you. If you don't come down, we will go up. Our people say mountain don't come to Mohammed. Mohammed will go to the mountain. So let us know which one you want and do it fast. We no amu ye nyina na so amu ka chia bibi man ene wonu mu wa ma no ne nyina se de be ya omo ma wo man ni bibi man sika womo de pere ye se de ne de ma bibi man ya na ne bo no e wo soro too much entu womo ntete so na calm down now calm down ni nyina no na womo de ka e de akire International Trade Union Confederacy for ya womo nkrabata wa bibi mu ha se no womo ka kire womo so mo mfiri soro ho no womo mra fom no womo maju womo nkrata no sanse bibi man ewu pa ye gina we so ne ada ne ho be sima ye ba ye de kase ne nto aso be ma wo. Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show wa embaso. Mane hon sepeno.
Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We get peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We get peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double support as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e Endpoint Homeopathy Clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate dear, and your Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma say, Ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo konoma boy here. And na Accra Hanso so dear, womu jinemu ankasa. Ewo Spinters, baby, friend share signboard no. Udru na ubusasa wope Endpoint Homeopathy Clinic. Wobia ebetro. For Endpoint, ewo 0244-867068 and 027-4234-321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womu demu. Ewa, me pacho brana me sha dear wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me sha ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni me fie fo enya dia ba ko ebeso yen. We dia udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, die nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wa fa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Pre 0244-417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejodi enkratu yi atu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no sa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi ejedi nkratu yi atum. SOMPA TV Emma Akituapa. Adishma ma yama mwakwa ba pramchobeka kasi boso wa SOMPA 106.5 FM makra ena wugusu ya wutie ni yatu wakasi bono eso na dwemtine ni edema aboso kan spare part dealers association eye yera Henry Ochre wade atodwa se enkofo bi wo kroma yimu a wo ekwan a wo mofa so de Ghana fo so no wo mani enye ho titu ni wona wo fi obi man so ababie shops awodo ewo eye aboso kan wono no wo chese wo mo etu niama ne ma wo mu a na wo mo asa ko wo mo shop
asa akɔtɔn nneɛma no sɛdeɛ tie pɛpɛɛpɛ nti wɔn kyɛ sɛ ɛnkyɛ bia wɔn eba abetu wɔn afum. My members were complaining about the way wholesaling no man no more also store. I then asking retailing no man. Which is which? Are you wholesaling or are you retailing? So we have challenges with them. So my answer is September 1st. We are going to close all foreigner shops down. Then we engage with their leaders. You know, what is going on in the market? Because these are the challenges that we are facing in the market. What I say? Because if my members are complaining, that means that we have to stand up. With my executives, we have to stand up and see the best that we can do for our members. So that's the reason why we are closing the shops down. September. We are going to prosecute them. We will make sure we have a task force that will go around to do some investigations. And if they go around and we see any guy. Arishma Mani Bokasa ye Jomtineni ya wano eneda aboso kaim spare part dealers association Yera Henry Ochre na we yeno ena twetwe fopanyi edema ekoi enso eye owura gifty fiano wano so de atodwa se eto akoye wo mofa so etu ato no e wo se aban ne bam no cheche mu na wana woton eye spare part no so ebeti ase yare yense eye obi asebe se so tax na mom no almost 30 year no na mu intimidation e kan police for nkofo di omochi amututu nkofo shop mu enu nti ebese papa mo be my education anemu ebese se going forward no obi are ready so betua enu so beti no wan se na metua na watumi atua hu hia so mo di soldier for police for be di omochi na mo be intimidate nkofo ena na to so biom ye ni assembly no so aye baako aye se every quarter ye be clean up exercise wa ha na ye clean ha part of adia e kan ye ho a ye be se bibia mu ye ne de boa amamu a e wo ha no so kan ha Arishmama Edo Oluwayere Gifty Fiano Wano General Secretary Edema Abosiokai Spare Part Dealers Association. Afe yamfa nsam no kopie mu ewo amanone. Etiefo beka ya be se bosmi mienu mu ntamu nie ene be bo mo kase se kopie mu ewo Thailand. Womo Prime Minister ye ho Pythontan Shinawatara na Shinawatra mumwa. Na womo no Asa abusuano de dimun kakra saa anti ono ne papa bedi bi kakra na wono ankasa nso ababie wonya mfinhia no aduasa enkono 39 years na anum ho eno wande tabono bo no so wono aye phone call bi e de akoba bi a ensa se wode kro Cambodia ho a wom no mu nyina prince ase ho no eno aye call bi reveal security details bi e de ma wom wo ho eno na nam so ma manfo ni bi bo kokko se be ya anka court wo empotam ho no wo mo hwe no mo ntena asem no so e ba ye ba mi ba be pa chaw e kire se no kure saa de no akwaso no na nkanya ne bone so de nanso wo mu se e bi oman no empre so de nanso ya o yes ano na ye ne odi pe information bi e de Africa Cambodia fo ne nchen na emom na anya se e bi a wo mo eniema bi a wo mo ye e na no wo pe so woda no ho adie eno na nam so ma Thailand wo mo constitutional court no ene wakwa asetena wo ko ya Watietie no manfo ne kan nyina kire se maame Pythontan Shinawatra na adwuma se prime minister waje afri nsem wapan no wai pam na afri akonwa so kra no ntefri na ade kuro yayi no won be sa ye hyeye ato aba se ne be ya won be prime minister foforo ede ama Thailand wo man no se ne be ya nam so e man ne nyina betimi akoye e won patam ho abusua ha na nsam no yade asie na afa na do afidie na to harmo a and somewhere the boy no dey mo kwotire bi yes National Peace Council adiato amanyoku ahodo nyina anim so won besra pa nyame yadom akwatia by election no won hwe na metwofo biada anko ho Alban Sumana Kingsford Bagben enso na no atumbi e wo basarasa ya atiasimu e wo sola tu na ka baro chesa asumdwie yamane ni hene saso na Deputy Attorney General Yera Justice nso de atudwa se Yera Duboahen na samono womuguso na Global Info Analytics nso adiaba se akwatia by election no warma hwebo hu se Owura Bernard bedi akwo giramde ma NDC ene bedi nkuni adwumayefo ene wo mo a edi dwa no wo mo aka bia wo mu e wo abibire mu kire se eka ya eda bibiman so no edoso dodo eno ntibia ya yentwam dom kuma ye waga na ye mra hwebedwe fie wan mo ba no dani Yera afenyo maken so de tikwansem akode amani pennumu amika sei wamde wo mo form sa akoso opisi otu Frank Adema MPP amanyuko no sanso na Dr. Frank Amoakohene so shekemi ana municipal assembly sine se warmo hwana so folai interchange na se no a ahyenkafo bia koguo no onyi wo mfi ho ensam no na hodo bebre eka we no mo ho ena nuanom yensan agi adwa
ɛde mo nkyerɛmu ɛde ɛbrɛ wo na hajia special local foods adawromenti aduane papa nyinaa fie wɔno ɛna fie sɛ bogya yɛ na manfo bɛhwe nkwan pa na adawromenti yɛde messages no ɛbrɛ wɔwɔ hacho atomic kwan no so no a transition nkyɛn hɔ washing bay ne mfimfini hɔ no a hɔ no obutuo mepacho gye numbers na frɛ bia na wontimi nkɔ aduane no sɛ ne yɛwɔ pɛ no na wɔmfa deɛ ɛmfa mmerɛ wo saa numbers no yɛ 0246 359 921 0246